nyina say na me ye nyina wo Nigeria na adwuma sembe ye den kakra ema no na me nso yankopon adum na adwuma na menya bi ye kakra akra nti me hwese na abrabo no mo aye den no a ese me de me ho jim na me boa no ahase nkura na mo ye nipa miensa na me ka mo nyina bom ebo mo na adwuma no mu na obi no etetete mo ho anti okoka me no mienu na ye adwuma no a yeguso ye adwuma no na odene na ire ne ma eba fie obai no asamba Nigeria obi o nti ekokogye adwuma ba ko Ibadan ye adwuma no na adwuma ho fro bai o Lagos na me ba Lagos no ka Ibadan ho nti ni be 2 days no sika ba ho no na odiska no egwane ba Ghana nti oba no me friend ne yire kura kan kire no ye mu nyina mu sika odi egwane sika Guinea no kura na ye nya adwuma no kura Nigeria no omo sika na ansana wasta odi ya adwuma no because workers ni adwuma tambia no tu omo ka nti ye nya ansana sika namba odiska no ma ansana wa ya adwuma no nti sika no na ye nya ho adwuma na ogi sika no odi gwane ye nti omu no na Guinea no frɛ me sɛ menu no nyina ye adwuma bom ayakoye na adwuma bi kura Port Harcourt pen nti me di onim me sɛ menu no nyina ye nam nti sɛ odiska na gwane a on di onim de menu no aye ne menu no aka odiska na gwane ye nti ne de ohwe ne sɛ na adwuma no me ba be ye awi adwuma nti sa odi police be chime me so okay de okana no kure nti me ba be ye na menu nyina ye ko hia Ibadan ho e check adwuma no nyina na o se sɛ na ate no obetua half na mo me de ma ho de ne miska aye half me so okay na me ye adwuma no nyina wie nti me wie no me wo ho na me ye mo adwuma na ono so wo Ghana ye na adwuma nti be se 4 years time me wo ho na me phone be na ye ono a me peke ye no se opama chaw de esi enu bia no me nja marenka na yankopon adom wabenya man bia o si danton a wo adwuma ai se yankopon ya adom na se e wo fan e wo Accra na chese Ghana asem na mo be okay eti Nigeria no de sika odi Ghana de wakoka no nyina ya adwuma no nyina wie akuni nyina wie no okay enti ofre me no na me ka chen se de oye no sika odi Ghana ye nti kwan fa so odi ba Ghana no mani nje ho nti bintim ene no ensan ya adwuma biu no aso de binja bia marenka na ye memma BBC sa ye nja marenka na me ba bibia be yo betua se sika no kura me chefan de e de amama wo Ghana mu na man no be hia no man no man contract no a o se 70% enye 30% na ye nti adwuma no enye na adwuma o ye man no enye nti o man adwuma no biu nti wona o ka kire man se ne master bi wo Nigeria na yankopon ya do na se ofre no ba adwuma no be ko yie na ofre me se me moden mra na me nja bia man ka na mra na me magi adwuma no nsi wo na adwuma no chance na e wo ho na fie ni fie nti ba sa no me so begwene ho a ofre me sa be se 4 days na no da so ofre me so okay ase me mra na ye nche ne se na ye adwuma na ye che no ho sa me se me de na me buy coronavirus no mkura na border kura na ya cross border etu beduru ye no wanya beduru Ghana de be ne si akire ode ne ye adwuma de na aba beduru Ghana no ade be chema ya ko start adwuma no me ka chense o ma ye nkohunu papa na ye nko na nko kakureti adwuma se na ye no Nigeria no a no so ko frɛ man no aba nti me wo ha no ba ye se man no ko hunu no man se adwuma no sisi de on fa ma contract no na ne boys na ono mo ye adwuma no sisi adwuma no mo ye no adwuma na ko fam nti se o ka so de adwuma no hye ye nsasa o mo nya adwuma nye nti ye nya adwuma no na ye adwuma no a obetue bade na bade no so ma ono be ma no 150 na me wa ma me 80 me say okay se sa na tie da ye ntimu nya adwuma no obi ti site nti sa na tie da ye be ye adwuma no na mo sika no se na me no che sika wo Nigeria no ho na me ye for man sika bia ba bia na me no na eche ye che no pe a obi nsisiro bi nti no ano no ye nye na se sika no ba na echa at least e bi nya bi akan de no na ye de na akoye se akoye high kakra ni nyina contract no bia no bra ya de che me ko start adwuma sika ba na wa mam 80 na wa for 150 na me say na ese obi a me no ye adwuma me wo ho kire wa me maboa na che se Ghana adwuma no ene Nigeria de no sonsoro ya bam sense na bam na sense ni kwan sense sonsoro bam sa because me no mienu na ye adwuma tambia ye sika correct 50 pesos kra na be ba ye chem nti ni kwan se wo ma beto wo ha wo nso wa be for man wo ha o giska na ye se wo ska no wo pese wo de ne cheme de ti tambia me kan na akoda ne ntokwa me kan na akoda ne ntokwa sa na me ye se sisi bre na gwin ya odi ska gwan ba agwini da so woni timo nti me so ma ba be duru Ghana wie menimo bia ha so ma nsua gwan no ha me ko sua no Libya nti
minimba bia me kwa koya adwuma me ko village a chese adona me se me kwa kodo ne me yese ene me manage na mo manage no se ska na wote no den ya me magi miska because minim de me no apama me no na pam first etisesi ade na esi akire wo Ghana de esi ene se otiti ska no akoduru ba bi no o manche ska na oso manche na ne de oni miniska che bia se me san ko mi Nigeria men san ko me so mo be waste time getting to 2 years now enti se sanete de a oso on first kana mama de a me on first kana na mo me kokko bo me mpaye na me jimi yankopon di se me fa me bible na me bo me mpaye a o me bo ne dam na se yankopon ya don na se oboda no a abusianfo ba na ma giska na firi om ho brai ne yire o me kan asem kire no brai ne yire ko ya o makọ prane se sanete no se me yomu bibia me ye no bibia e be ka no enti sanete de a on ne yire prane se o fa me to prison na me nko da prison de no aya o me do to prison so se me bo ne dam nti me bo mpa ya bo ne dam nti sanete de a o mo ko twa force age atomesi o se no o sisika na won fa ma o sisika na won fa ma me e na o so be bo ne dam o se me bo ne dam o ko police station no wan ka se me bo ne dam o se me ku no okay ya same way ya tena so na ye ni Apprentice no so e be twetwe nkomo ye ko hello Akwasi hello yes panipa Apprentice say Yami aduna ya pa SOMPA TV SOMPA FM ofosu aboaje ada wadamfo a ofa no free Nigeria se monya contract wo Ghana nti wo mra ensem wo bebacho bantu de okan you wadamfo a ada no asem wo kan na fidie so a wo ka se yentwe wo beba no ene ente ya yenyan se wo so be kasa homa so o ka se wo beba now the me kasi me ba me kasi come mama 2 weeks a try Wednesday Thursday and 2 weeks am the mamu seven prediasa adwendwim e wo sumyem se wo na ade chen kra no ade wo adwenim no e no be ka che no na wo twemienu so ene se na wo se de a kire unua no si se mo ya was it then was it madam for no se then adano ye no twetwe nkomo wa fidie so wa na share ye bo madam for no se then di asem na esi one ntem madam for no asem bi esi one ntem wadwa na ye no wo se wa ja onye bi na odi ni sika wom ama no me ba jodi sika bi ani ho ade be ma no hello me otebenga metoka me se adwuma na ye no ya puma anya metua na ka enyi ko la na atua ka tibi ni sika medi mi ho enti woni sika bi ade be ma no dabi we ne ka so so be ne ka ye da se panipa said ye wo kan no so wote ayenko